Ɛfa firi kɔ Anwona. Nti deɛ ɛma kente no kɔduru Anwona no, deɛ ɛno no asekyerɛ na mekyerɛ wo yi. Anwonafoɔ koraa nni ha koraa no, ɛkɔ bɛyɛ 50. Pac TV, the pride of Africa. Sɛ kane no na sɛbi Anwonafoɔ ba kurom ha a, na wɔn ebi wɔ hɔ a na wɔn bɛsi dan. Na ɔyɛ birikyani, bi wɔ hɔ nso a na ɔyɛ kapentani. Wɔduruu ha sei pɛ na ɔhunuu sɛ adwuma no wɔ ha a, na ɔgyaa ne deɛ no ato hɔ. Nti deɛ ɛma kente no kɔduru Anwona no, deɛ ɛno no asekyerɛ na mekyerɛ wo yi. Ɔba ha na ɔbɛyɛ adwuma no ara na ɔhunu sɛ yɛyɛ adwuma no kɔ yie ma yɛn a, Na sika wɔ mu a. Ɔgyae. Ɔgyae deɛ ɔyɛ no koraa. Sɛ yɛ carpenter, yɛ brekya no, na wagyae. Saa na ɔgyae na ɔno ɔrenwono ntoma no. Nti ama nnipa no bebree a wɔbaa ha no ɛfa firi kɔ Anwona na wɔkɔsua ntoma no a, seesei wokɔ kurom ha koraa seesei Anwonafoɔ koraa nni ha koraa no, ɛkɔ bɛyɛ 50. Wow! A Na sɛ aboa ma ɔmo nso abrabɔ mu akɔ nkan. Wɔn koraa deɛ, ɛduru mmerɛ bi no na wɔn pɛ sɛ yɛgye ntoma no sɛ wɔn dea. Ma ɛho ne wɔn koraa ka ho asɛm ma wɔn hunu sɛ wɔn nua bi bɛtena ha ne yɛfrɛ no fa fa ɔfamoamoa sɛ deɛn yɛ wɔ krataa mu. Nti wɔbaa ha no na ohunu sɛ ntomanwono no na mfasoɔ wɔ so. Nti ɔno ankasa de too nnwom. Ah, Ephraim Amo. Fiamo. Asante Bonyere kente yi menhunu bi da. Kwame anim adeɛ yɛ ne nsa ne ne nan nyinaa ɛnwono ntoma. Nti wɔ mmerɛ bi yɛne Anwonafoɔ no na wɔn pɛ sɛ yɛgye ntoma no, yɛne wɔn kɔ kɔdi asɛm. Yɛ ahemfo no ɛne wɔn kɔtena ase yɛdi asɛm no. Ɛnam saa nnwom wei nti yɛdii bem. Because wo na wo baa ha, womfiri ha. Ɛna wode bonyini ato nnwom. Adɛn na ne deɛ wo sɛ ntoma no ɛfiri wo kurom? Na kyerɛ sɛ nkontompo na wotwa.